Kronkron asafo awurade wagra ana otisa wo we kronkron bibia bomodin so be kronkron ento de no de usu ene wo ban ene wo tibia saa na tie fiti asiana na usu ene wo ban kronkron wasabisi yenye kronkron fisa wo ye kronkron asasi so ade bia ni hwa ni part bia ya bitumi asesa wusu said ye wotie kronkron ye munni hwehwe bia se usu ene wo ban fiti ase no na wo ye kronkron dia eye edem ne nkekan ye bia eni ho bibia wo peso di wachi biara ya no kan se transasi so se bata awurade edi no kure transasi so na ye papa edi ani munyam edi na ase edi ayeyi edi nkamfo edi ntonto Ishra Maudi Pimpim ahofafo Bien wa wotise wo we are hinu hine we are gura magurade we are the nyina so tumfa na pay my show the animal my cron my tontom kronkron ye bien wa wotise wo wan kra na wotise wo zang mano se wan wotise wo kan fancy wani in munyam shira modern asie yi na kamfo di maudi it was wadum modern to me it was so mad pachi it was so man na wotwa beto ye wo ye hyase adwada na fiada shira nkam wa urade nyankopon shishe wadwini mu bibia ni hwa bitumi achen wo asin wo efemere santen bisi na santen bible say we nyankopon on saturada o say we nyankopon wo satura you change it not and entina wo ma idaso atiasi
yɛba wo nkyɛn woka kyerɛ adaa no sɛ sɛ yɛyi mpaeɛ a yɛnka sɛ agya a wowɔ soro wo din ho ɛnte wo din ho ɛnte yɛ wɔ soro din ho nte wo din ho nte ɛne ne deɛ ma wo din buo ma wo din nanseɛ ma wo din din kronkron no wonam soɔ ɛne gye yɛn Bushana pa baby a wo wotie Adom 106.3 FM dwumadi a yɛfrɛ no Adom ahengua n'anim yɛ papa Bishop ya Ogusu ansa dwumadi so na wotie baby a wo biara adentina anopɛ se Nyankopɔn ama awotwe akɔ apro ababeto yɛn fitina no adwada no abisi nnɛ yɛda so ɛtinkom nyame ahwɛ so akora wo abɔ ho ban o maiko mo maba utra shemu eko no ba twa kwantenten kwantenten enso Nyankopɔn de wokɔ no de waba ade na wo man na se ene hira ho den ne ayeyi ne nkamfo mfama agye Nyankopɔn ye na nase ewo ne awaya ma ye na nase ewo na doye ye na nase wo ne wo buruhunu ye na nase ne hira ye na nase awo he yenso bana taban no ekata yenso Busumi busumi we say ye da Awurade Nyankopɔn ase busumi a gya no mo ye mfiti ase mo ye ahyase mo to fapim fathers who lay the foundation are pillars omo ana utwasa epa de maye omo ye source omo ye originators omo ye beginners te ade bia da omo hyase bia no na kawo emanipa ka father anya de wa wo nko a o how you kamfu bia you are as you are expected say I was so die brabo bi ni subampa bi adi Udin and pay and munyam kaudin and pay na shen kaudin and pay shran kaudin and pay ayi and enka it was sick on our hair so crying boy who by it had na yema yenyan muja twakra I was here. Yes, my radia, the my radia in Tuntum, my radia in Pejadia, my radian coupon. Now, it sounds so here, so I cry about who by a day and go past see a man, and me a bishop, your answer. All right, I was here. Once I can't say, but soon we say, you know, you have a party at all, say, a father's a generational thinker. When I drink out to us or drink and kind on winning or drink china a jabia or drink I won't talk to us so new one more I would talk to us or bear 9 a dear BC or Macetan or my brabum. The father does that. And papa I can't say Bomodia or papa will be our tete war, will be our share war, Penimbia or Bois war. Ade ho ye down so na ye strong kon ye ntuba se yete tedi ye mothers day ye mam konya na musum tumi ye no say so na fathers day ye mam konya I am penny the negative aspect and far the positive aspect bra na ba jode ba udin or padin and the source no
and the atosamae. Udin or Padin. Na oka me papa ye say se nyono anu ye see ya nyono anu ye see ya anka na mi nru ba bia medru eno anu ye hwehwe. All right, o de banso na de fa 0509 151010 0509 151010 ya ba ko ho asem na me ka kira wi de wote osusuni no ahintabia e kire de wote na otumfo no enwuno ase no sie urade se twan kobia ne mabankese nyankopon a mede me hu meto no oso ampara ono na obeje wo afri ofirisumfo afidie mu ene owuyade seimu ode ne ntakra ebekata wo so ne ntaban ase na obekọ akohye o cheme ne nkatabo ene no kure ene no kure ore sro anajubumbo bema itunam ewia o ya damo ene nam doma nenam isumu ensayadia ese ade awia kete amshia we ini ade kwese ba ko anyankopon oyema me ne wose de wote osusuni no ehinta bia mekire de wote onyankopon tumfo no eyino na asa no obetena otwedi ampon nyunase osemese urade de wonbe me dwankobia ene mabankese me nyankopon a mede me ho eto so. Very good. Me nyankopon a mede me ho eto so. Okan eto so babia enti me gina ho aka o ampara ono na obeje wo afirifirisumfo afidie mu na ene owuyade esei mu odene ntakra be kata wo so ane ntabanse ena wo bekọ akohye bibia da ya na papa kasa ase mentiase se wo mi sunsum katam so sunsum katam. Father is the covering ejabia we yen kataso tebusa babia wo bia de ka kiro se we ye ja Nyankopon pepe every ho ba ko apart from say the papa and ye kan Joel chapter 2 verse 1 and 2 hono on ye kan say osina muntie sansimi na mon kanchire mon chirima awon toaso ka kire oba na oba nso kanchire ne ba enti agya bia ntie no waka kire enti wasade ne se utie no waka e de akire utie no waka e de akire na se wanka ngoda no nso so ane ye mai so ana wana yetiti wo nso so no eniama de wo hwe ane de wo tie de wo ka ye no ne de wo hunu no eno eye adwuma papa enti abusia ya na hwede uye no hwe ne yi tije bia wo ye ja na de wo ye bia no eye negative yo ka bia wo hye nkran eno me nkwada nsem ana wo ka de bia dan eno na nkora na te akora no wo nyini no wonte kasa bia wo kasa wo te ne de na ne ja eka especially the ejawota kano na ohunu no bi wa won ka na de ohunu se de bia wo ye no ofiri se enoa na busia na mo wo se tu and the Bible so was said ye kase ba ko se bomodia na de obetie na ka kire enfa hintan kwada no enfa nsi wo ka kire wo mu zan se wan kan kire wo mu a wo betumi afom na won fom so a fom so nyina yetwa ebiguwo ejano so kachire won Genesis 18:19 Bible says na minim say Abraham for say I know that Abraham will command his children and his household after me ti osi minim say Abraham die eja Abraham minim say eja Abraham die minim no for I know him. Sada urade kan se minimo no abushia enti pani ampa se wo ye ja ana wo di kamfo a wo ye ja
woyɛ CEO woyɛ agya nyame woni mo wotumi ka sɛ ɔsɛ menim no menim sɛ de wɔteɛ menim ne nnwuma menim ne kasa menim ne ne yɛ a father woyɛ nkatasoɔ you are covering yɛpɛ wo fie a yɛhu katasoɔ ni hɔ ɛnyɛ warefoɔ nko a ho katasoɔ ba woyɛ agya woyɛ nkatasoɔ for the family covering nti wasɛdeɛ no a wɔsɛ woyɛ no wantu ho anamɔ amfa ntu anamɔ bɛsɛ wantu ho anamɔ amfa ntu anamɔ a ɛnea bebrebe sɛe ɛno nti yɛ a ne yɛtorɔ bi a yɛmma kwan nyɛ sɛ torɔ bi a ɛnti ne yɛmma kwan sɛbe sɛ mpo pani anaa agya bi afom mpɔfra anim anaa nkwadaa anim no yɛntwi n'anim because woyɛ saa na wotwa sa ankatasoɔ no de sɛ obi asom na wɔwɔ ha obi asom na watete ha no mo a yɛnkatasoɔ wɛn ɛde sɛ ɔma mu nyinaa yɛnkatasoɔ ne yɛma mpani wopew wogye tuo wonyi ntuo wo support ne party wo support ne party ɔne yɛnkatasoɔ ɛnɛ sɛ fumsuo bi na bibi ka no amanone anaa Ghana ha ɛyɛ Ghana mu nyinaa na bibi aka yɛn nti na wohia wo mpaebɔ nti ɛna wohia wo mpaebɔ na wo kasa because ɔyɛ covering tebusi ayɛ na wahwɛ ne yie na wabɔ ho mɔden sɛ wo kasa ne wo ne yɛ ne sɛ de wo yɛ oneama no and affect any father na jabia nso so bɛhwɛ ho so yie because woyɛ nkatasoɔ abusua ne nkatasoɔ ɛno nti na nuka so bɔbrɛ bia agya wo no nsa agya sɛbe wabrabɔ ɛmsɛ ɛmfata nkatasoɔ wo ebetumi akatae so ekatae so sa yiji siminim Abraham for I know him so obetiti di fiefo he would teach his children osiminim no enti abusia won kataso ada se gya kataso ba ko no se wotete wo fiefo wo ma wotete wo onya mfa ma se be ma no nko awu agya de ni mu aya ne se edudia de na edu se akora na yemfumso na ye behwe no a ene ne metwan wo papa ba meka kire no metwa wo papa ba meka kire no di baba no ba ka kire no ompentie na gya wa pagya ba ene obehwe ti akora de nyina odi se ne papa no de utumi ya ne ehwe de utumi ya no nye bi fufuru bi anka ho nti bo se wakora na dwini mu se wo de wonye wonpenasem wota no akora ne yemfonso no ye bone e ba na aka kire me a se ye bu na mse wo bu no ka kire se wo so bu wo hunu se ye nyina no o ya de na nya ye betwena so de bia wo jama me nkoma wo na dwum se menye wo na aye ba menen kata so aya dom 106.3 FM adwan ngana nim dwumedi na edi bro bosomi janom enuntina adun se ye ka eja yeah our covering amu ye nkata so and the Bible say minim se Abraham betetenemba so I know that he will command his children ebusia enye se me pa is not an optional se me pa o se obe command ntrafie sa pani mo trafie ma se be yese mofra we nanka no ibu nanka fo a o ka ho ese pani so de won trafie na seduamfo Bible say he will command his house take charge take command e wo fie ho me say take charge and take command e wo fie ho entrance emaniama nyinsem emaniama se eja odi kan eniama jinsem no nyankopon bae no ama me bisu bia o okobisa eja odi kan Adam so command the house so the whole put things in their proper place command the house chere the fie no also mo ye chere wo mo kan fa ne pa eto ho
fanhyehyɛ pato ɛsɛ agya we sɛ fie asomasi fie deɛ ɛhɔ efini hɔ ɛhɔ kasa tantan bi ani hɔ ɛhɔ panimu akwada wo kasa me paakyɛw ɛna ɔde kyerɛ aseɛ ayɛ ɔmo trade back or some hallmark ya obi anim sɛ fie we deɛ saa na ɔmo tie efie we deɛ bɛma sɛ de bi sɛ ɛnti na nipa mpanimfoɔ no bitumi trawana ne ba wɔwɔ akora no a sɛ kofi ha sɛ ɛkɔware wagoro deɛ mfa kofi ha wagoro deɛ ne mfa nkofi ha ɛsiane sɛ fie hɔ no mu yɛgya bibia gyegye mu obiaa yɛ deɛ wɔpɛ yɛmmɔ panin nkyɛm so yɛmmɔ akwadaa kyɛm so where is the father in that house ɛgya no command ɛwɔ fie hɔ no ɛwɔ hemfa ɛgya no command ɛwɔ fie hɔ no ɛwɔ hemfa atona gyegye mu ɛgya ato fam ɛne sɛ bi yɛtiatia so anaa ɔsɛ I know him he will command his children after me ɛgya wo yɛ nkata so abusua ha yɛ atom 106.3 FM adɔn hɛn gwana nim dwumadi na wotie yɛka agya no ho asɛm de a generational thinker yɛ papa bishop yawusu ansa papa mpacho asomdwe nka no pay bin kan so for aba pompom ne ahoɔden mu atise so da roma no na me all night read to bribia yeni ayende ya honye personal all night tina me personal all night kakra na ya bisa nyame na crunch na na hoɔden enti na kamazia no pe kura me maso so na ho se mo tete mesa ba wamenche tiefo nyina de na wo kan nyina so na so meti dia giant kataso onyame da kachre Abraham se minimum Abraham so no de obehwe fie na washenema you command his children na wakasa chiro his household minimum Abraham but I heard that say afa Joel de no so Joel de no onyame se de insida no de mada no mama wo agya no wahu ne ma wo ne ma wo but nyame eheda ekesi so se wo agya no de obete no ka kire o mano also all can one ka se wo makeke also wo mamerema ngo betimi aka se wo ma eti be yo ba ana be ye bema na we die o si ejanom enkan kire wo mamerema ejanom enkan kire wo mamerema ejiri yese so ye koye nimu ano this month no e o si ye bisa na ejanom a wo mutimi etena se ebi abosome bi o sheda frɛ wo man enye so wate asemboni afa wo ba no enye so wate sa akora na ko wi ade wakofifi obi wakodi obi atem but abrabomu no de wo famu no niema nyame aye niema nyame adadedi no niema nyame ama wasua no wonya bre na wo hwɛ wo ba nim enye bufuo so le moment chire ene kasa chire ene adisua wasua no wa abrabom the things that you be learning momo Facebook no ye mama kwaba me de mo twire bia na ye hwɛ na ye hwɛ mo so comment ene tina Facebook de wo ba na wo twire so you put your comments there na yes so no ya hwɛ ne ya kenkan na ye de toa de ye kan you meet be ye inom enti ye hwɛ de ye kan emu bio se ne so for ata and ye kan and they on the 4th
and June 4 for dear. June 4 for dear. I want to send you a tear. I want to send you a tear. Do ye jabay? Oh, yeah, jabay. Yeah, jabay. Jabay now, yeah. At the end of Wogunu, at the end, the ways when you may say that kind, or see, I didn't be see that. I didn't be mad that. Then so the abandoned the Moguno, Monka Mama, Mamberema, Mamberema, Mamberema. It will be a woman, I would know what she the one, you know, the what Janet J. Mono. It is dear pan or the catcher and quadano. Although was a wood chesenia, you are see a near man cotitru yagan a hanamoa. Say ye a janum air, ye are said dear. I said, you know, your school fees to you. The school fees to you. Between your school fees, all right, but kasa, ye kasa de chre, dating chidima. Oh, ye, to two or mamma dachi. But what is it? Ye to two or mamma dachi. It is public speech, public communication. With bedroom kasa. Bedroom kasa. Socialization. Oh, manalism beer. A woman of one council or Banadebi, Yakasa, and say, Inti, and actually, for shut down Kunya Chuma Bibrisa. Catch a for and said, and yet Chuma Bibrisa, Abrame, and a walk. Ye church and quadano, near me beer, a fire yen so, and near me be a ye wono, and near me be a yesia, and near me be a yatia. I will yamia say and say. Yes, so young country, yamba. How many times any yap a breaker? Monka and one seven mumba. No, na mumba and country one so ma. Now one man so and country one. I want to attract so it is so. It is and catcher. Genesis I go to ye. On Sunday, when I make a was I know that Abraham will command his household. I know him. I know him. It's in your neck. And yes, what they are some about Shia Wabra or Genesis, you name it, you. When you mean them say, you are capable and you are able. When you dear, one more, when you dear, one more was Shia. It says, wouldn't you are a dear now, did you in Chidima? What do you want? What do you see? How many times and I was spending a woman I would no more bonkomo, a brabum como. I can't just send Ram the record a brand TV. It be one of the days you have the papa no see a bono and will paralyze here. When he disabled, Lady a jano, Lady Jano, one can't hear. Ma oni ne kunu na jai nti abrantie no na brabo no aye okwa no aba oni me kasa bisi osun sa they are very frustrating but ne papa na da odo di ne kire no se ne kan ma me ne kan ye no okode papa wa e sa no wo no but papa no open up oka abrabo mu nsem what they do for what they celebrating we see a abrosan and a jam with the home kakra. Was you almost a papa di bidie, and so kakra one or share with me enemy in the Anamaka. I was here. What Japati Kurampono or Bear Bahwa, send me what him. Waka, what dying? Ushu, what are they? What Diane? Now, see a yenny say ya. Na ye introduce kwadano e de akere ehemfo wonyame se akwadano de ewu ho no monka asem no nkire mo ma ka kire wo ba no nya bre ne ka bibi kire wo ba no ene ne nam wa keke na wo ko na wo ba ene ne ntia o ma sa abofra na wo na wo no there should be some communication also. Because I tell Kadano, Kawana to Nshana Han, unse wako adia we now yes ha kasa.
adeɛ betimi de akora na ko wura prison kasa kyerɛ no wohwɛ de akora no yɔ a wɔne ne nua ma nom sɛne ɔkeka mu no a ɔware a ɔbɛbɔ ne yere kasa kyerɛ no akora no sɛne ɔyɔ no wɔyɛ osisifoɔ sɛ wo ne ne tena na wo ne ne bɔ nkɔmmɔ a wobɛhu no sɛ akora yi asisie sunsun wɔ ne mu kasa kyerɛ no wotumi sɛ akora yi apobɔ ɔsɔfo bie ni hɔnom a wanyini a wɔmfiri aseɛ mfiri efie anaa meboa very great obi onyini bia efie begins at home chance efie deɛ akwadaa no yɛ obiara bɛkyerɛ deɛ daakye akwadaa wei asom a ɔde bɛba akwadaa yi wɔde asɛm bɛba basi yɛgyae yɛma no saa enti wo agya no wowɔ asɛdeɛ o wowɔ adwuma ɛnyɛ agya a wowɔ sika ɛna ɛnyɛ agya a ɛhia no ɛnyɛ agya a wakɔ school ɛna agya a wɔte aburokyire ɛnyɛ agya a wɔwɔ agyapadeɛ but bi nyinaa ka ho deɛ nanso kasakyerɛ ɛdeɛ bɛgyiri yɛ sɛ ɛyɛ adeɛ baako nyame de adom yɛn agyanom kasakyerɛ ɛtɔ baabi a ɛbɛka me akɔyɛ te sɛ woyɛ kasaporo wo kasa dodo papa wei wɔ kasa dodo wo kasa na woba no kasa woyɛ too long ɛnyɛ hwee ɛno sɛ modernize wo kasa no ne ne abɔfra no mmɔ nkɔmmɔ bɛsi nkɔda yi kɔ ebie corona yi akyi no nkɔda yi kɔ yi wakɔsra wo ma no sɛn wakɔ school hɔ ɛna sɛn wɔn school fees wɔde mu wɔn maame kora no amesrɛ wo yɛ a wɔakɔtua na nkora ne hunu sɛ wɔba school hɔ a wɔagutua wo school fees na nkora ne hunu because aranye saa maame bi wɔ hɔ nom a deɛ wɔyɛ ma nkora ne nyinaa no ɔnka sɛ ma dadi na de ama me dabi wɔnka da na wɔnyini no ne nkwadaa no abɛyɛ asobra kyerɛ sɛ asɛ wɔanhwɛ me wɔanya time ama me da na wouldn't be home, mammy. The guy I don't know, President Kofo, woman interview no TV, so I say, politics in China, no, young baby pray, Emma, the fee. Oh, Nanso so Kakrane, Ubenya Kakrano, na, with me, spend the quality time. And I pay, Media Kakra, Media Sosono. When you may say, Yanka Sanchre, Mano. Yanka Sanchre, ye jet be one quadenum, a moment dance, no. Woman, you that source in the ye. So for 2 baby, I'm credit you are, one within command, no Mabamobu, or Mabamobu. They need that fathering love. Mammy or what dear. Maame na yɛ de ɔbɛyɛ mabɔ mmɔdene no nka nyabrɛ ma nkwadaa no sɛ wowɔ biribi akwadaa no ɔnni wo experience bi a akwadaa no ɔnni. How are we talking to our children? Ɛntra fie hɔ ɛsɛ kane deɛ ɔtra fie hɔ ntra saa na asɛduamfɔ saa nti ɔbɔmmɔden asɛ ntena fie ma asɛduamfɔ mfɔ tina sɛdeɛ bia wɔ so yɛ bia no yɔ kasa ɔkyena bi ɔkɔfa ba a wode na yɛbɛbɔ wo din kasa hambani efie bɛ na ofiri asɛ David pie yɛ a wɔɔba no deɛ ɔmo kaa sɛ na hambani ɔmo akokoduro ne nam yɛ a na ɔde ba ɛde sɛdeɛ ɔɔkasa ɔyɛ ka akyire nanso so watena serɛ so a de papa yiri emu a de papa no kora no onim deɛ wɔakɔda no dabi ɔsɔfo adeɛ no ɛhu de papa no kora anim deɛ wɔ ne bɛ no dɛna agotiri nwuram ɛno nso wɔda nwuram enti akora no kora sunsun kronkron keka no ho wɔ akora no mu no de papa sɛ akora wei de ma no deɛ wagyimi pɛɛ eba no why we dear why you pass ya bra me mano we dear ya ka me ma we say we be ba no tin gudem o do yen ko fa da bra de yemme fa ngo en mo se say me ba we why you quite too crowd
penny bio near Janum bio manos asem. They don't know their children. Who are the pepia woman? As I said, now, Astra. Yes, Pasran. What you see, ya, of course, so it was not one background I could say with me. What is he? And ya movie and you, your boss, a hamby. As a one penny. One penny. I could have if you went fee. There's a man, papa, the year came a year, Jana Matia, but my main country was to say to me, in your bread, my Emmanuel. That's a war, a horn and soon also. Everybody. And Richard Ama Yakansa Bosumino, and Nema, I'm always so papa, a generational thinker, and Nema Watering, Nema Waka, Nema Ususu. Ubetimi asende abe ugo wudi no abo papa de din mo bi de mo de aba no mo kana sa ba wana de bae eye me ye usu ansa de papa kire me se dia abosom so biara mo di ne sika ubenye bia no o percentage bi no ate amane na me de abre de papa wa asene maso ebu akwa de yanso so ye tekoben eno de wure bi mo a bi ni ye no because Sesania and the Seposumi Biara, the papa. The papa, yes, and Papa said, Debbie, you cocoa for and me your cocoa crutch. Beat me and J. Equia Sika, I mean, fine, remember. And take a crab, I mean, and I beat me, I remember. And now you will be a who you will seek a seven crowd. It is we, you know, and my walk down a big without soon. It is the end of papa. Send the prayer. Na Yankee Camuano, the Enfanka Sancho. Also for that. It was 0509151010. Papa, it is here 0509151010. 0509151010. What a voice note for TTT a manamro 1 minute. A manamro. TTT and the TV at the Siade at the actual yao. But that's it. About that, I mean, Papa. And never so, what's not, you dear Cassia or one pong. About the vampon. Papa. About the vampon. Yeah, and there's another more. The mammy. And also you call Sir John. Give me a bear, Master John. Yeah, sorry about it, Papa. Yeah, sorry about it. So, I have a penny. Yes, a moon. On a penny. Hey, Abaka, Uba for Vibra. Hey, let me be back. Rabisia, never be brave. Garden in Adabao. Yeah. Garden in yeah. Sure. Just a part. Who's in no power day? Power day, papa. Uno. Sakra uno. Jai. Awa, yami no. No mo kan no so. Awa yami no Monday. Yanka kwa. Yami no betwaso. And I ain't come one. Yeah, you better come once, actually. Oh, Jesus, God. Abanya metiasi. Abanya mishra. Mudas. It's here for das. All right, I was seeing Facebook for Mom Bassina, Fireboy, Okata from Pong, Yamame, and I are Munyan Michel Papa. I was here, we are Ja, we cut us low, one to Sa, and then Shahain, when your man force it, a Jadi, Penny Move, one to if you must say, I'm for. Yaw trefi man kwada na nka ne bu na nka we fo ka hu ndi for yata ti bishop ya usu asanka sami nyame shira papa ayo nyame shira Sophie
Nana Kofi Afrifa Ra Ukra Papa Echi na me shira mo de mbon nyam nya ma me come home. All right, I wish you would see I say I wanna hoye I did for real time I can't tell him John House no more by I was minim Abrams or better TV and a radi I wanna we kataswa now ya dear yeah we ya we just we kataswa now ya dear